Okay, yama atifoni arafo nyina so akwaba emfamara dwumadi so yatena so once again ebedi nkomo enso ewani ayefan se Ghana your football ho na ene big congratulations enso enko ema team ayefan se Asante Kotoko the Pokupan Warriors omuso etimi akwate Ghana nim ewo bi ma so South Africa ebedi nkomo enso ewo game no ho na yahwene no so course so ene game na course na ehonsam to say enye nyina so etimi ede eba ene your first time ahwe dwumadi ya subscribe share for comment no enso etimi to comment section Charles Ado TV on YouTube Charles Ado enso ewo Facebook and afi Charles Ado TV enso ewo TikTok ache so okwa wonsa enso betimi akan na yense ase emfree ene game a eno so etimi course so ewo South Africa na che say enye easy we near for say a Toyota a cup artist and also a course in a game between Tima your friend say Kaizer Chiefs and so any team my friend say a Asante Kotoko and so and I just say Edeko Boni now because I game we last year we also ama a club of friends young African eco track Kaizer Chiefs and so 4-0 artists and also course and I just said this time around team my friend say Asante Kotoko and so etimi etwa and also etima course why day and want some and so etimi edebe so and a day na Kotoko game a course so I just say omoni team my friend say Kaizer Chiefs and so edebe and you know ya has here and so in free both coaches no almost so near fun say line up almost so 8 million oko coach ya fun say Nasreddini Nabi ono na Kaizer Chief for ensu coach na ono ebo goalkeeper friend say Brandon Peterson ono eda go post no afre Aden McCarthy enso starting initial Miguel enso etimi starting player the friend say Nkanyiso Shinga enso starting game no Tabiso Manyani enso etimi starting Sibani Giseni Metewa enso etimi starting Taba Sally started Glody Lilipo and so etimi starting Kansingi Far Nkobo and so etimi starting Mfundo Velakazi and so starting Fravio da Silva and so etimi starting the players we want and so 11 players a coach I found us Nasreddini Nabi and so Edom started Oko Asante Kotoko Saida coach Karim Zito and so started players we want goalkeeper Mohamed Kamara and so Edago post on Samba Honor and Dongani and some etimi started Lord Amwa Pete Patrick Asedu and so etimi started Henry and so started Seth Kojo Hilary Adabo Emmanuel Entry player Fancy Peter Amidu Akwa and so etimi started Kwampoku and Afi Albert Amwa omona starting game no so ma tima ye friend say Asante Kotoko na say enye easy game no course no na game na emodin ohwe first half and so etimi end goalless and then second half and so etimi end goalless na say eno enye easy na after 90 minutes in referee and so etimi ka say game no enko wuram ewoni a ye friend say penalty shootout ne no are course so ama tima ye friend say Asante Kotoko and so ewini by 3 goals to 2 no so etimi because na ene they will still show no and so a player ye friend say Kamara Mohamed Kamara goalkeeper ne fantastic ene we saves makuma konkwa 4 penalties ono so etimi eche na che enye easy kra na oko Asante Kotoko form a ene players a amoso etimi ball penalties no Henry ensu ekogina ho enso etimi ebo share Albert Amwa enso ekose ne de afi player fan say Lord Amwa essay no afi player fan say Patrick Asedu enso etimi kose Samba Ndongani Onel enso etimi essay no ana player ye fan say Johnson Osu upon enso etimi free bench ebe share ne penalty edema tima ye fan say Asante Kotoko no so etimi ekos so enti we no victory kese pen no koso ede ama the Pokupan Warriors Asante Kotoko nti Kotoko enso so no be afia pem ahankro ade wotwe miensamo 19
1993 na kyerɛ sɛ Kotoko nso so nya international trophy sei nso so ɛso ntine no ɛyɛ good news ɛde ma Kotoko fraternity na ɛno so ɛkɔ so na game no ɛkɔ so no ɔhu sɛ Asante Kotoko awini game no deɛ yɛ akɔhwɛ sɛdeɛ penalty shootout no kɔɔ so ɛne sɛdeɛ Kotoko jubilation no nso so ɛsi ɛkɔɛ na mepatɛ yɛsua nneɛma bi wɔ game no na kyerɛ sɛ wohwɛ gere ho nneɛma pii na nso so ɛwɔ game a ɛno so ɛtumi kɔɔ so no na Kotoko ɛnɛ ɔmonya win deɛ ne mom Kotoko kɔ Africa nti wɔsɛ yɛhwɛ nneɛma bi na afei yɛka na yɛhwɛ deɛ no nso so ɛtumi na yɛnhwɛ nneɛma bi ɛkɔɔ so ɛwɔ game a ɛnɛ kɔɔ so no na wohwɛ referee a wɔgyina mfimfini to ayerɛm na ya na yɛka sɛ Ghanaian coaches ana kyerɛ sɛ anaasɛ Ghanaian referees ana ɔmo so no sɛbi ebi mu nneɛma nkɔ yie na mmom ɛnɛ referee a wɔgyina ɛyɛ mfimfini no wɔmfa ho sɛ ɔyɛ ahatofok ni ɔyɛ Asante Kotoko na mmom wohwɛ game no a wohu sɛ referee na mmɔdemmɔ ɛyɛ dan kyerɛ sɛ ɔwɔ fam papapapa na ne mmɔdemmɔ no nkɔ yie ɛtɔmmere bi na referee no pɛ sɛ nka osisi Asante Kotoko na mmom ne nyinaa so ɛntimi ama mu sa na yɛhwɛ deɛ kɔɔ so ɛwɔ game no ɛnɛ Asante Kotoko game a ɛno so ɛtimi ɛkɔɔ so no wohwɛ tactically na Kotoko discipline no na kyerɛ sɛ na ɛwɔ hɔ na mmom edumre bi no na hu sɛ Asante Kotoko asɛ ɔmo so ɛtimi abrɛbrɛ wate aseɛ enti ɛno sɛ technical team no ɛnso ɛtimi work hard on saa nneɛma no sɛ ebia extra training ana team no ɛnso ɛbɛtimi ayɛ sɛ de bɛyɛ a ɔmo kɔ Africa no ɔmo so bɛtimi akɔbɔ na nyɛ sɛ kɔba sɛ ɔkɔbɔ kakra bi na kyerɛ sɛ wo so watimi akɔbɔ ɛsɛ opponent nya opponent a ɔno so difficult a ɔno so bɛtimi apanish ɛnso ɛtimi nkyɛ no ɔwɔ sɛ ɔpanyin ɛfɛ no sɛ Karim Zito ɛnso ɛne ne coach na technical team no ɔmo so ɛtimi hwɛ saa nneɛma no ɛnso ɛwɔ hɔ and one thing na mehwɛ ɛnso ɛwɔ Asante Kotoko team no ɛnso ɛne sɛ ɛna wohwɛ midfielders na ɔhu sɛ midfielders no ɔmo kɔtake bɔ wɔ ha na ɔmo akɔtake bɔ wɔ ha na mmom ɔmo tackles a kyerɛ sɛ ɔmo de kɔ ɛne even ɔmo passes no ɔmo sɛ ɛmfa sɛbi nneɛma pa bi nso yɛ de ɛmma ate aseɛ enti ɛno nso no ɛwɔ sɛ ɛyɛ team no technical team no so work wɔ no ho paa nti Karim Zito wadwuma yɛ ɛwɔ midfield no ho a kyerɛ sɛ ɔsɛ ɔmo so ɛtimi work wɔ on midfielders no yɛba defenders no na sɛ ne defenders no ana afei goalkeeper na ɛyɛ solid ɛnso so ɛwɔ team a yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ Asante Kotoko and Kotoko ɛsumi hia striker kyerɛ sɛ ɔno so bɛtumi ahyɛ goals ɛde ama team yɛfrɛ no sɛ Asante Kotoko hia perfect striker a ɔmo kɔ ne yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ Africa no obetimi amom goals ade aseɛ na bibia so no etimi akɔso kama and ade baako a yɛsa hwɛ ne sɛ na Kotoko entimi enhodi ball sɛ Kotoko ahodi ball na almost swing passes together no na Kotoko so elake saa nneɛma no enso ɛwɔ hɔ a wɔsɛ coach no enso so etimi ɛwɔke on saa nneɛma no so ɛho enso etimi ɛwɔ hɔ a yɛde ɛho nsɛm enso so etimi ɛbɛnti no wei na ɛyɛ nneɛma no bi akyɛ sɛ ɛnɛ so ɛhwɛ ɛwɔ team a yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ Asante Kotoko enso ɛne team ɛfrɛ no sɛ Kaizer Chief enso game ɛkɔɔ so na afei yɛnkɔhwɛ sɛdeɛ penalty shootout no enso etimi kɔɔ so na afei yɛnhwɛ nea yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ Kotoko after so munya that victory no said the almost so enjoyment no celebrate nya yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ trophy no na ɛnyɛ easy a nice celebration and I just say no so course and once again no congratulations to Asante Kotoko a kyerɛ sɛ we no ɛyɛ ade a kyerɛ sɛ ɛyɛ ade ɛhunya pa because we feel country na oko different country akonya trophy ɛde aba no ɛnyɛ easy na playing against club a yɛfrɛ no sɛ Kaizer Chief na ocean on the penalty shootout no and so ɛyɛ ade a kyerɛ sɛ Kotoko players no ɛnso ɛtimi abɔ wɔn mu ade a kyerɛ sɛ yɛmɔ panyin a yɛfrɛ no sɛ Karim Zito technical team no ana afei so no ne yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ players no ɛnso yɛmɔ aba so ɛne mpanimfoɔ mo ka ho ama team no kɔpie mo South Africa pre-season a kyerɛ sɛ ɔmo so ɛtimi kɔɛ no ɛnɛ ɔmo so sum ɛdi victory ne ba yɛmɔ aba so yɛnkɔhwɛ sɛ deɛ ɛno so ɛsi ɛkɔ so. Eyes on the ball here. So far, hardly having a peek at Brendan Peterson. So,
Here is Ansu. Oh, that's beautifully done. Keeper gets right, but found the bottom corner, and don't believe he had a touch in the time he was out there, so he'll come in from the penalty spot here to try and get the better of Mohamed Kamara. So here is Gaston Sireno. Oh, that's beautifully done. Kept this cool, yeah, makes it look easy in making it 1-1 for Amoa. Start a step. Amoa it is again. Keeper sent the wrong way. That's nicely done. We've seen some top quality penalties so far. The keeper's really standing no chance. Camera. Looking to make it 2-2. Denied by Camera. Advantage. Asante Kotoko. So far, it's not their day from the penalty spot, but I only say so far because they can still turn it around. Easy penalty to save. It lacked power. It wasn't directed well. Plenty of room for improvement. Looking to make it 3-1 in favor of Kotoko. Amar! Oh, it's gone wide! Oh, keeper gets right. Still matter in the end. Chiefs may very well have a lifeline. A chance to turn it all around here. Looking for the bottom corner. Very similar to the penalty taken earlier by Mikel, where he missed it within the 90 minutes of Mohamed Kamara. Nishawanala! Cheeky! So cheeky! They would have enjoyed that around the country. Cool as ice. There's a Shabanana. And what advantage cancelled out for Kotoko. Oh man. Oh, they enjoyed that. They thoroughly enjoyed that on the Kaizer Chiefs bench. Last one. Need to convert this. Yeah! Denied by Peterson. Went for power. And got a strong contact onto that and keeping that away. So Chiefs with a chance to grab the advantage here. So McCarthy looking to give Chiefs the advantage. Serious advantage now. The central defender. Oh, it's denied here by Kamara. Yet another save for Kamara. And they bury this. Oh, what a save from Peterson. Keeper's day in the shootout. Did he move a little early? There's a certain protest here from the Ghanaians against Brendan Peterson. So, Modi against Kamara. Modi to end Kaizer Chiefs the Toyota Cup. No, it's denied by Kamara. The drama continues. Sudden death by the away. And Johnson up against Peterson. He had left his line, by the way, in the last. They've struggled in the last three in as far as conversions. Can Johnson get them back to scoring ways? The answer is yes. Sends the keeper the wrong way, and immediately the pendulum swings over the Kaizer Chiefs in the way of pressure, real pressure. Now in sudden death, they have to convert to stay in at Kaizer Chiefs. Nicely done. Kept his cool. Was it Miguel stepping forwards? The man who missed the penalty inside 90 minutes. Has to convert to keep Chiefs in it. Missed the target altogether inside 90.
Important to keep it on target this time around. Yes, Miguel! Oh, it's denied by camera. Asante Kotoko of the Toyota Cup champions. The captain misses twice in a one day. In fact, he misses once and is denied on another occasion. Mohamed Camara, the hero of the day. And, two Toyota Cups. One against Young and Liberty last year. Younger 4-0 winners. Here they are again against Asante Kotoko this year. It's the Cranes. No, I don't